Yo, Nana and then penning for Madaroma, Mr. Makasa Bio. I midina ha, Namidina ha, Emma Asante Ebetia Sincia, or Macotana Seno. Me as Asante free, Enche, Mochekrum. Na Enche Mochekrum Hono, Muhammad this year, Ufori. I want to do the Juma, I want to end the Juma. Na Ufori, Bayano, Yahe is Sue and the Baya, Ufori, Abadan, and you are. Na ese efata se ni ma me da fom na wo se mochekuru man yanyina ya be bo na chiri dom enra ye free ya mochekuru man ye beduru ha no na breko ya de kama ensia ena ba eye Wiamoase kodua mu ha ya de na mompe ya de efiri enche moja kromo aba no meka say ye disima ana don hire mako adienu 20 hours and ye tena ka mu aye bedru nana mompehia isu ha na se ofori ne huni do a anka sa anamo no anka ye ntu ye ba ya se de ye kasa sie ni ofori ye ne wa na te ho ebobra ede yuduma aya ofori enjebia anana nsaya na samto no ho aya ne yire ana wona ne ho firi mu ya maame Gyasiwaa oni ne kunu anyina ebaaye ama ya nuwom enye adwumadia se ne fata ewo enche moche krom ho ancha ena ya maame kra yense oba oni ne kunu nyina kra yense oba enti abiri nyina mu ne yebisa na se ni bosumi mieno enkra yati ya ne say ya maame edaya wa sore asabne ye moche kroma nyina asefem isenti said ye moche kroma ye kasa sieni sanda ya maame a oba moche kroma ho ne ye betena na oba ye nani nansa ani na nan na oda fom no ye ba ya ye nua ofori moche kroma ani wuku a wodom eye fishing club Vision. Said you kasa sieni. Aya yenia ofori. Ye kwa ye nsam. Aya titisikano million. Adwodum aya 50 million cedis. Another 5,000 Ghana cedis. Ofori. Baje nafa esisa wonkonya. Eno free wono eya wo papa woni ne ebre ade to wo no anasa asem to wo ni no otu anama free krodie mu aba ye krodie mu ho eti papa no de ye ne no ananka ete ho
ɔno nso kra sɛ ɔba yɛba yɛbɛho yɛ papa yɛntimi nhwɛ yɛ papa yɛba yɛ mɔkyɛkuro man ɛne vision club sɛdeɛ yɛkasa sie ni yɛkura yɛn nsɛm ɛyɛ 400 Ghana cedis tetedeɛ no 4 million yɛ papa yɛnim sɛ kwakuamuka bebree aba papa gyeɛ na fa te sɛ wɔ kwakuamuka yɛnkɔɔyɛ yɛba yɛne yɛdi sika ɛto atɔmprada bɔɔdu deɛ yɛkurom hɔ ɛna firi eti yaba a yɛsi yaba ɛka ne nyɛ ne nyinaa yɛbɛ ne wobɛbubu ɛho akɔnta wɔ dwam kɔkɔɔ mu deɛ no ansa sɛ kwasiɛ da yɛbɛfiri ha no na deɛ ɛsɛ ɛfata a yɛde to a Wiamoase man ɛnte wo nka biara no papa yɛne wobɛdi na ayɛ fɛfɛɛfɛ yɛbaeɛ a sɛdeɛ yɛkasa sie ni yɛwie a sɛdeɛ yɛsie ni yɛnwie ɔfɔre vision mɔkyɛkuro man yɛsie bi a hwɛ ɛna antete wo ne wo Nyankopɔn edu ne mu nti abusuafoɔ mo adaroma esi a na mo de ato so ama yɛn fɛfɛɛfɛ yɛda mo ase yesu yɛda mo nyinaa ase nyame wɔ nhyira mo nea mo ayɛ na ɛyɛ fɛ na ɛsɔ yɛn ni dodo nananom ɛkɔ na abusua nananom ani die kwan so mesrɛ mo montie mi ha kakra nananom gyina ha menyina ne bɔne bɛma lɛse wo wɔ he nie ɛmpanimfoɔ se nea wɔwɔ din na yɛbɔ sabre wo din na yɛbɔ no megyina ha ma wɔyere dɔfo wokyɛkyerɛ mu kyɛ na mekyerɛ wo da birikyi ɛkɛtrɛma ne n'abusua nyinaa na ɛda m'anom yi wɔn se wobɛsi wɔn sɛ wo maame ne mpɔn ɛnsono na wode ɛtoa so wɔafiri atɔ awante bue mpo na sɛ wobɛsi wɔn sɛ nnɛ yɛnom sika sɛ ɛdi kan a woyere sɛ wɔdi kan abɔ wuram enti woyere sɛ wɔbaeɛ okuta ne nsɛm ɛnɛ sika no 500 Ghana cedis dada no ɔpipi enum abusua ne sɛ ei na sɛ wɔɔkɔ a alɛse soso deɛ de no ayɛ ba o yɛn nso yɛta akyirɛ ɛnɛ sika no ɛyɛ 500 Ghana cedis ɔpipi enum yɛka bɔ ma ɔpipi edu yɛtwa yɛn ani na yɛ papa ekurani nso ɛte hɔ bɛma ahusue ɛduomi wadaroma ɛyɛ wase wɔn nso sɛ okuta ne nsɛm ɛnɛ sika no 200 Ghana cedis dada no ɔpipi mienu 2 million yɛwie yɛ na nso hɔ a nananom adaroma sɛdeɛ abusua yi sie nie wɔn se mo de snap srada ɛbɛsi wɔn nsa na ase afirim na na wɔn bɛboa yɛ bɛti ka ne so wɔn a mɛbɔ yɛ kanti snap yɛsrɛ mo wɔmfa nto aduase na hɔhoɔ baa yɛde abisa na nante seɛ yɛwie ne nyinaa ne yɛsi ei alɛsi yɛfra dɔm ɛsan sa aberewa dɔku nananew aberewa dɔku nkɔ na ɔde dɔm na kɔɔyɛ ɔsan de ne dɔm baayɛ ɛsan sɛ yɛfra dɔm nti bɛrima lɛsie yɛkuta yɛn nsuo kase ne mako enum ɛno akyi no yɛsɛ kuta malt Ghana deɛ papa ne bi ɛno sɛ mako mmienu yɛsi gyeɛ na adɔfoɔ agyamfoɔ ahɔhoɔ ɛba bɛ gu so a wontimi nsom no gye ne fa so wɔ ahɔhoɔ na abusua yi bɛgyina ha wɔn yere ɛne n'abusua sɛdeɛ yɛse nananom ɛkoɔ na abusua efra dɛs so esi yɛn nyinaa so no menim sɛ mo bɛdi mi so mu ana meda ase asɛdafoɔ no mesra mo maamefoɔ no wɔn mu nie mo nkɔ na mo wɔse wɔn no ma ɛna te ɛkɔna ɔbaa yɛ awo wɔ he tena ase yie aha wɔse 1 million 100 Ghana cedis fa ɛka mpata egu fm saa na bia nso yɛ Mr. Yeboa mekaa Mr. Yeboa ne n'abusua na wahunu ne ntam ɛyɛ wo kunu mekyerɛ wo dabiritie wɔse ɔbaa yɛ abusua na ba aba abɛtia na agye di anim ntenteman abusua ne nyinaa ba so ɛponafoɔ no ɛbae wɔn abɛsi na agye si yɛn nyinaa yɛ abɛtia ɔbaa mmea mankasa me ba ɔbaa yɛ mesra wo tie me mpanimfoɔ sɛ asɛm ɛnamanisoɔ da kɔ asomu ɔbaa bɛdi ɔbaa nyansani ɔbaa sɛ bi epuru wɔnanto ati sɛ obi sɛbe ne serɛ ɔbaa kɔnɔfoɔ tie me epuru ɛyɛ wo kunu ɛne n'abusua kɛtɛ ma ne da m'anum yɛsi yɛ baayɛ a saa bere wo na sɛbe ebirihye abɔw a wo maame afiri mu a yɛnom sikasa enti abusua no si yɛ baayɛ ekuta yɛ nsɛm sika ɛnɛ sika no 1,500 Ghana cedis dada no baako mmienu mmiɛnsa ɛnan enum esia ɛson wɔkye nkono edu baako du mmienu edu mmiɛnsa edu nan edu num 15,000 ɔpipi edu enum 15,000 yɛbɛka ne saa ɔbaa yɛ esi wo so
Nenka wabusia you do a young fan campata emufem. Ye chaya near your who said, Obaya papa nie, Bemen I was sister, Obaya want to me here was so Wapaha, yes, our bow so. It will put an in 700 Ghana cities. That I know Bakumi and Nomi and Sa and 9 and no in Sia and so a year 7 million or Pipe and so 7 million. Bemena Beme Cranny, what I might see, and you do out the acampata a buffem. Minimum son and unbedi, Miss Someone, and me that's here. So now, Kona Hene, what I Romana wouldn't have. Na, then fee and so anyhow, Nana. Wadaro mobile a year adadi be one in the year in na now upon checheku one more abaha abebon swama nesti me ma mi tabua eso wasi anka busiani nyina enesikano 5,000 Ghana cedis that no pipi aduonu 50 million yem fanka empata enwufe yo eye mo chekuro man no enso abono yebesra ni achimu kakra eye abusia ofori oba ho ana oba akofa no ewo ho na busiafo no ema eye 1,000 cedis na nkontafo ema 500 ni nyina ne yekabo mu ayenya eye 5,000 no a yede bo yenua ofori ensoa no saa na asem ni nyina etie yeda mo ase Ofoli onyomono ena eba no amanfo enyomono ena eba no sidi asiebia me ba no me catch radio here that's what Sijoma huduri amna nani ya kutoka mchefo na mwenye sana nyefe so yo agabusu Bema Penny, Nijana Mata, Atan was an hour back with you, and here was so by 1,000 Ghana city that are not 8 million people do. I just to dear Bema Penny, never come to a hey, oh, I am on me, Katana moment. I appreciate your uncle.